Mose ngoma etoso miensa ana Leviticus Tibako. Na Awurade frɛ Mose na ofri ehye ntomadan no mu kasa kyerɛ no sɛ kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ mumu nipa bi di ayɛde rebrɛ Awurade a efieboa a ofri anantwie ne nnwan mu na momfa nyɛ mo ayɛde mmra. Sɛ na ayɛde no yɛ ɔhye afɔde a efri anantwie mu a ɔmfa onini a wodi mu mmra. Ehyiaeɛ ntomadan no ano na ɔmfa no mmra na wɔso Awurade ani. Na ɔmfa ne nsa nto ɔhye afɔde no atifi na ɛnsɔ ani ma no na ɛmpata ma no. Na wonkum nantwie ba no Awurade anim. Na Aaron ma no asɔfo no mfa mogya no mmra na ɔmfa mogya no mpeti afɔrebukyia a ɛwɔ ehyiaeɛ ntomadan no ano no so nhyia. Na wonwa ɔhye afɔde no ngoma na wontwitwa no asinisini. Na ɔsɔfo Aaron ma no nso afɔrebukyia no so gya na onsiesie nyina ogya no so. Na Aaron ma no asɔfo no mfa asinisini no botere no ne srade no nyina ɛwɔ afɔrebukyia no so gya no so no so. Na ɔhoro na yamdie ne nya waho wɔ nsuo mu. Na ɔsɔfo no nhyi ne nyina afɔrebukyia no so. Na ɛnyɛ ɔhye afɔde ogya afɔde a ɛyi hwehwem ma Awurade. Na sɛ na ayɛde no firi nwan mu nyanten anaa mmerɛkyire mu na ɔde rekɔbɔ ɔhye afɔde a onini a wodi mu na ɔmfa mmra na ɔnku no afɔrebukyia no nkyɛn mu atifi fam Awurade anim. Na Aaron ma no asɔfo no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia na wontwitwa mu n'asini no mu ɛne ne tini ne sradeɛ nyinaa na ɔsɔfo no nsiesie mu afɔrebukyia no so gya no so nyina no so. Na ayamdeɛ ne nyawa no ɔmfa nsuo hohoro ho na ɔsɔfo no mfa ne nyinaa mmra mɛhye no afɔrebukyia no so. Ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwem ma Awurade. Na sɛ na ayɛyɛdeɛ no firi ntakraboa mu na ɔde rebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade a ɔmfa anyankuku anaa mmorɔ no mama nyɛ na ayɛyɛdeɛ mmra. Na ɔsɔfo no mfa mmra afɔrebukyia no ho na wɔnte ne ti na wɔnhye no afɔrebukyia no so. Na ɔnkyi ne bogya ngu afɔrebukyia no ho na wonyi ne menase ne deɛ ɛwɔ mu ntontwene afɔrebukyia no nkyɛn apuei fam deɛ nso gu hɔ na ɔnsane ne mu na tabu so nanso ɔnte mu. Na ɔsɔfo no nhye wɔ afɔrebukyia no so ogya no so nyina no so. Ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwem ma Awurade.